Nyom adionum nson. Hume mobo onyankopon hume mobo. Na wona mekra adwane beto awo. Na wontaba na se nwunu mu na mepe medwane kwahya bia. Kosi se ahohia yi betwa mu. Mesume frɛ osoro onyankopon. Me frɛ onyankopon a odima me wie. Obesoma afiri soro abagye me. Obode oregye me amene me no ahohora. Onyankopon besoma na dom ne ne nokre. Mekra ada agyata mu. Meda wona ohome jaframa mu. Nipa ma wonse ye mpia ne agyan. Na wontakyerema ye nkrante namnam. Onyankopon ma wo ho so tena soro. Ma wanimu onyam so asase nyinaa so. Osum manamon fidie. Mekra bre ase. Otu mekwa mu amena. Wankasa ahwehwe mu. Makoma atim. Onyankopon makoma atim. Meto jom na mayi aye. Manimu onyam nyane. Bentane sankuten nyane. Menso menyane anopahema. Awurade meda wase amaimu. Meto waye ye jom amaimu. Na wadoye son koduru soro. Na onokure koduru wiem ton. Onyankopon ma wo ho so tena osoro. Ma wanimu onyam so asase nyinaa so.